Yade ani twem Obuasi bia frese Nyamebekyere eben kunka na ehon so arawosam a efiri oba ne sarakwa wanya mfinhya mienu etwene a wona ne maame fa so etwene na dwuragum ama akwa na to na nanom wonse do nkase ade aproba bepiemu ewo new Nyamebekyere ewo Obuasi mensini emu didi bepiemu ha nyina ene se yenya ne ntie se maame bi ene ne ba enam saa samso ya ewo machi so ena meka se patre wo mo ema omo ekotomu esan se footbridge ya ewa hai omonfa bibia enje ho asese bibi du de a ose usomu no ebi enne ho na de nankasa kura no wonam so a na esa kpalogo eno ena nipa won patem ha ekere se ade no epa maami eno ne ba no ekotoma ne ti ekobo aboba so wonsuo no ameka se akura ne de wato ananan ewon se do a maame no so ye de na kopiemu ewo ayaresabia nipa oboaye emamu yi maame no ene ne ba no firi nsuo no mu ewo menchen ye ne abrante ne ninkomo omonam bridge ne so no mo ba ye bi ho ane se maame no se wo poli you free bridge ne to nsuo no ti bridge no on say the bridge na ye no na eso otoroka na nsuo no so epete ti wo free ye ne to nsuo no ne ba no na de ba ne hye na chi ti akura ne hye na chi no say akura no so oda ya na ne ti ekọ efanse nti akura no otonzo no sa na akura ne balance na ne ti bo dade quiet bi na o mapenti no ne ti ni bo so sa no na o san so na maame ne nyina dane ehwi nsuo no ti akura na eti sa bo boba so ewo nsuo no na me o mo ye fast na nso me ba na yi akura no efiri maame na chi no mo de akura no ejina no me se na mo ka so mo fa no ko na mi nyi maame no emfiri insunum ya ne timamufa wo kromu ha nso ebedi nkomo ye ti ha no ye omamba enso no man no omfa ye ho ye ntua ntoku ato efi say mu muaye assembly no mu muaye e ji tamba ji ntoku ato anya sam kwa kala gbe omo de ba ye ntua ye ni abrepa ye twa ntoku ato omo ba ji ato bia ye tua no assembly ni nim ye enwu ye hu mabode ne ye maba hu ye ma ne mbaka dem ye kuma prepra e wo bridge we hu sese de panyinu kra no wonam so na wusuru nti akra no wonam so a eso hwe ni ye opatra ibe na akoye se nura di ni bi enso empese beto so mi si an ampese asem sie na ma baba hwa ye dia ye ni asem sie empese obi akra oba nti na ma oba ya akra me buofuo no ti me de me ka tell say ade no mu amonya ma ye ni because nti ne to aba mo no se mo be hwe so mbebo ye ni unit committee member ba ko so owa ha ye ni opani nso ni nkomo isi omo hu sei de minim sei nimanim ya no omba ye mboa na yetimi aye bridge ne nyesa wa hwa be sa to so mienu ti esro mo a se obi bia wo mboa se ode boa ye bia no me ye frame boligi me ye committee nti obi omo mboa ye na